Komfo no chechechire Asanteman wie bibia ma ye wie no na o de he sa ma ahene etiri ho no se de ma ye me mani ye ne sa so me so me sre otumfo ntam kese kan ntan kese se ade ya apoma wo kan enya odia eya media se obi kosuaye akodi hene dikro man hene ene ne ekeke ka ho no ebre ben ena obi betimi aka ntamo ama saa ne dwumadi yi atwe asensen yi Asante amamre pa se di ya ebe yi no eno na ye amamre o man ne mira na ama o man mira pa de entam no ye ntoto nase empanyimfo ase ye de ntankese na gi ade ena empanyin se sebe bebodam firifie bibi a ye bia ye di firifie na ye di akwa abonten ye nkwesi akonwa abonten mfa mafie ye si akonwa fie na ye di akwa abonten enti ade bia ewo mu a eye ntotoye no e wo se mo hwe na mo korakora do wo fie se akonwa no amu sie no twitwiri bi wo mu a panyi aye a wo gye ayede e de akosi akonwa no tobo trase afenu no hwehwe wo no mu na fa no korato de da ti sem panyimfo se de adese ye de to no wa mfa nto ho a efiri to na ade bi so ho a na wo bi na akowie bi enu nti eba no saa wo a wo fie na wo de be kɔ no hwɛ ni yie ne sesa aboa no na ya nso na wo koyi ne ketoa ye dwa na anye yi a ye de be kire wo ebra mpanyi se akonwa ato no wo a panyi a wo ho a so ye ohima ene ye beji akonwa wo ho ana wo ye ohene ne ye beji akonwa wo ho a e wo se obi ade hye ni nyina obi ade ne nsa ba a woje na wo a wahwemu ayi baako sa asomasi na bude no ekoro eno no mabusua ni nyina wuni senti asemu nyina ya ade hia mabusua ni nyina wuni senti a asomasi na wode ne ekọ si senke ka wa bi wo ho a eka wa wuni akonwa chiremu hu nse sa nipa no wate ne ho pa wese eno wate ho tanyi si ye mfefi ade enkodi de heb na wo chirem na nti ase anya adwuma de wo pere so no ma na nti ase sa ade na moye na abusua ni nyina gi atomu a ebi anasoma wo ka enimu a wo se wo mpene no wo mpe no badwam basa ye bi ati se mu nyina moye baako ebi na ato wo yi kire beto te tobo na sa ade ni ye yi a ena ye na wa nti ase na mokọ wodi nipa no kwachire wi a ye mane bere se bi a anche kura na ye be ma na awatwe bi no so dodo no aya ne taaye adeduanan ni ye di na be fie no wo wa asem bi ka akwa kire panyin ode ne ikoro no se chenchena a wo nti ase na ho no sentam na wo be ka na waka wasire ye wira tankese akantankese egu panyin no so na esa atem no yenya ne mfa nkodu seman hene ana se obi a wo kɔsua ndi a kire no yenya ne mfa nkodu ani empempen so ebobɔ banano wanti ase no ne bia ye de na akɔkire ne yesi ye de na si apatem ne ya ma brese bia de duanan bosome ena obekɔ akusai no ɛhɔ no ena obeka ntam no na aka ntam no a
panyini no a wono wo fi ode ne kɔ no wo so wokɔ ewura ode ne kɔ amene so aye no kusa na anim no amane ne ye frɛ wo a wokɔ kan edi mu aye se edi si apatam so apatam abu abɔ bi enkyiremu ne ba na wo mfata so wedi ye edi si apatam enso apatam abu abɔ afi ne ye hwehwɛ fofo ebi kura de wɔka ntam no nye wɔn mpa akonnwa na adi na emum ɔyɛ akonnwa no nipa ne nipa a wɔde ne korɔ no wɔn nsɛm fata wo boa ma pepe yo aye adwuma enti no na ya sayaba abehwehwem na sɛ wotena ase a wanka bibia wo fie na wɔkɔ so a wɔte animu yɛde ne tena ase ɛmo wɔtwɛn ɛme yɛbɛfrɛ no ɛhɔ no ɛwɔ sɛ hɔ so wokɔ na wokɔ kantam egu no so se bia meka ne fie mo antie mo de yaduri ha ote apata na se no a wonya nkɔ ba bia wo so kɔ hene wo se man hene anim okosai no ɛwɔ sɛ won so sa de kɔbɔ so se maka gu mo so wo fie mante tufonti nti so hene ni tia me bio panyina na wo de ato danim sɛ nipa no ɔtɔ maka ntampie so wedi akonnwa no nyi ɛna ne yɛde na duri ha so wɔno ne wɔsɛ ya na mfomoso ɛba de sɛ saa mpanimfo a ɛsɛ ɔbɔ na maneɛ na wɔde kɔto yɛ wura n'anim no wɔnkɔ enti no ne deɛ na wɔkɔ no so no ana na wadi mirika na waka sɛ yɛwura maka ntem agu no so yɛwura chiame maka ntem agu no so wɔamfa abɔ so wɔanya ho hwee ɛna wɔde aduri ha ɛhɔ no yɛwura bɛ stop no ɛnyɛ wo ka bebrebe a wabɔ ne yɛhwɛ ne mu amammerɛ no ɛna wɔsi yɛhwɛ ne yɛbɔ ho ban wɔyɛ asoɔde no abɔ ka wonu sɛ adeɛ ni wɔ na akɔpere no abɔ ka obi fa wo ka ho bɛyi wona apɛ ɛna wabɛbɔ ka enti amammerɛ no ɛna wɔsi yɛhwɛ ne yɛbɔ ho ban na yɛkɔ yɛnimu ɛnyɛ wo nipadua no ne yɛdwen wo ho na sɛ wantumi anyɛ we nyina na wotwɛn na wobie na no kan wo so afena mu ana bibi ete saa na akɔka ntam a ɛne ɛhɔ no deɛ wo no watomra nti wanya amane yɛde wo mmra to no to anim ne yɛbɔ kawi afei na abɛyɛ amane wanya amane ɛka ɛwɔ sɛ yɛbɔ wɔ yɛ wɔ man ne yɛyɛ no ne yɛde abɔ amaninya saa ne tie na sɛ woyɛ wɔ hene so na saa deɛ wɔ nyina abewa me ba na sɛ saa tami na afɛ deɛ waduru biaye a sɛ odi kuro sɛ man hene bi ɔwɔ sɛ osua wɔ n'anim no wakoduru saa tami no wonya nsuae no bi afutuo no mkokɔ ɔkɔsoa o yɛwura mane kwa no nsua bibi ɔhene mane kwa no nsua bibi na ɛhɔ no nso no wobɛtimi de akɔbɔ so ɛno deɛ no wabɔ ɛno no nyɛ ntam na abɛbɔ wobɔ amaneɛ wo ntam no a waka no na wobɔ ho amaneɛ so maka ntam kora agu na mente ase no a yɛde obi na ɛba no ɛwɔ sɛ me kɔ a mempene ma yɛmfa Appiah ni ade no mebɛbɔ mama na yɛdi nti a mempɛ sɛ Appiah di bɛdi no nua ne sɛ ntɛntɛm ano ate na nanom adaworoma me wɔ asɛm ka enti abrewa na yɛ sɛ ɛwɔ sɛ me bonkuro no na me kyerem sɛ nti a mempɛ sɛ yɛde Appiah bɛdi no wo deɛ wo bɛka no ɔhene no ɔwɔ hɔ no ɛna me yɛ ka sɛ wugya ne nti na sɛ wo na nipa ni besu a kyerɛ wo no ɛwɔ sɛ wo mom ugya bibia na ka sɛ yɛntie deɛ bɛma na na sɛ deɛ ɔde bae yɛntie deɛ ɔde bae na no nyɛ ne nkuro no wɔbɛbɔ enipa no wɔ mfata enti no na ebi a masrɛ wo ntam aka egu no so eni wo mu de na beduri ha no yɛntie a yɛde na duri ha no ɛhɔ no panyin ni begyae ne nananom wɔbɛsa awakyi ti wɔsa n'akyi a ansa ne amanananom akɔ ebusua no
akubusa baby enipa no ka ntam no a ye a wo twi fa so no wo no wanya amane di otwi fa ntam no so no wanya amane edi ka akora wo de ye bedi ka ahwe se ya ka ntam wo no atwi afa so na ade abade eho no modifo nti no wo be ya amane nyina na ya mma bebo mu nkuru ne ehunu ade kora nti wo no wo de be ka ntam ene die nti a wo so twi fa so enti yaya amane nyina ya bo nkuru ame ehu die nti a ono be ka ntam die nti a onso twi fa so afi yaya amane no ye me na me be ka ntam se me mpene me mfa Appiah ni no sa me ni asem bia ebu abome ehon so me ye bem den so ye be che wudidua sa na so wo so anya amane na che se wo ko ka ntam hu ase na nanom bre akai eno no so wo ka ye be che wudidua ne kai wase ye bo wo ya bo sa na tie enti abrewa na wenso ya anya bi kura ye kura no ba bia ye te ye no se ne ya na ye di nipa ne kwa mu akusai no ye kwan wa ye wa patrapa ye ya ade no nso we bia manhia enti ka ne ade ne ye collate ye koduru ye na se nipa no so afram kura wo so ade kire ye wura ye betimi akantam so wa so afram a wo sai a wo betumi enonom no saa no ne ye bo amane no nipa no a wo gina ho no maka ntam gu no so masere ye wura ntam aka gu no so ena abusua panyine no maka gu abusua panyine no so wo mfa no na abra wo kura afna no mu na wo so na meka ntam kese ofre ma no po awiu no eho na betimi aye bo na nanom amane wo kana no tum na abusua panyine no wode ne baaye na yebusa no enti eho no de nya fe ne ebeye nkrubo bia na mum ye beja ne kura na etie yakọ amamere no ibu oho esemani nso anwie ye boa wo so awie ayeka wo so awie huntimi nkanta ayeka huntimi nka hwe ayi onyan fa ya awie me de pass wo suo mo da suo mo mi ade pia ne ade yese ya biam no eno no owie a se ne etie bia ayeka sa ya nyawie wo ko waka wo de amani nso anwie wo de amani nso awie bebubo ti sa wonya so awie no kwa uni asem bia so awie na abrewa yenhwe wenhwe afi me na me ye manhene a mete akonwa mu ade ye ne manhene anase wo himpo bia wo so wono ne woni se ankrofo ni ntimi so ade che wo hye nase no ye beka ntam kese nyina maka wo ntam wamfi mesakra di otimfo ntam kese sa ade aboso eno nso wamfi ono nso wo asotwen bi ana wo hene na ye kwesa ai wanso wo asotwen yese meme na mete adwamu me na me yedi kru na Appiah ebeso a kire me na nana ebaaye ejadu baaye obaaye no obeka ntam no me na Appiah ebeso a kire me me ohene memfi yaka ka otumfo ntam kase memfi me nso me wasotwen bi watu otumfo ntam se wo ntam de odi acha wo bi emfa ai ande ye wa wo de odi acha wo bi emfa ni wo san ho eka ye wura ntam na wa amfa anya adwuma na wugya no mani so aye bibia wi a wati antam so esanse wo hye ye wurase enu nti no ka wantum anya adwuma no watra kobo wura de so na se wa amfa no so anya adwuma de a wo so ye chi wudidua wanya amane na so akoyi wura ha ko chirim kudi aye nti wuye bibi kire se entam ne da ho se hanki ye kuta me media wo bie ni wo se media enti ekutamea na wo ba na asema me hanki yi ekuta wi maka ntam se me eye media behwe ne se eye media bo na wasem de boso ne yi mu amane ne ekochirichiri ne hu se eye media me ntimi amfa amoso wo se me de ma enti me ba ye hanki abrewa eye wo dia ne nso me mese media me se me ka Appiah ntam kese se hanki yi kura me eye media wo de boso ase na anso de boso me se de be boso se me so me ka se de me eye media na enya wo de wo be ka ntam kro na bia na kro na tam kro na me ka se eye media no so na ntam ni wira no one de period ye wo timi kan tam foforo bia ko kan foforo bi ye se de me de be ba ye no na nso de na me so yes wo de aboso
Wakan ye and me a castle no so the abos so the abos. Say what can't appear and time can say Henkini or the Ameso can't appear and time can say Media. You don't mean ko phantom for Emeka. Just ye shishim. They say me or mine na me na ye be so acheme a me ye rantam no mebuso no ye betwemaso Ye betwe I didn't know when you be kan ye rantam. Na wo no so obeka anye wontimi mfa moso. Wo de wo mfa moso. Sa o mine wo sa de wo de akonwa no wo. Nipo kan ye be kan ache. Akonwa ne nya wo de ya. Di untu so ntimi ora me so me kan ye rantam sa akonwa ya apia de ya. Okay. Enti no se jai na ujai. Ujai na ekoto ye wura anim. Na no me nkofo ni bi esai. Baako ebe kantam. Oso wakantam da wakamemintam. Afi wo baaye no watra amne aduru yewura ntam so. Nti bi jaye kora ma wo mu jaye se meba na ya abibo yewura amane. Nti se wonu ni tikese yeso daye na frafe no ni ahwehwemu mu de ntia abasa. Ekono na akodi yewura ho na obefere. Se de akodi ne ho. Nti yewura di wi a na de sefata ansa na wasa aberechi abesu ade akire wo. Abro yenhwe we nso se emu ada ho pa yenhwe we nso. Nananom we de mesra momani die me de mo ye mfaton kakra. Ye ko ye oman hene e de se mampon hene e na mi kosua e de akire no no. Me ka mampon hene me ya mempene so no. Ma ka mampon hene ntam kase. Me ka mampon hene ntam kase no still a eguso a e koso. Metimi asa aka man hene te se tepa. Se wa anti ase de me ka tepa man hene. E wo de untumi je se otumfo a na ade bepa so. Sa ne se tepa onu hiwitimfo ase. Mampon we enso hiwitim wo mi enu gina bia. Nti se waka mampon na ho na ekoso na anye ya untumi nka o man hene bia ata. Ebe je si yewi. Emu na ngasa. You because omu nyina no e wo the same level ejina pen baako nti santam kese na aka ono no de no nso nche wo no de ya de kora wontumi nsa fanko kora de wontumi ko wo de wase asem no kora ti se wo ka de so che no so wo ko bo wo no ne de so che se wo twa no poa ese ti se de wa ko gina suo bi esuowi ge baako no kora mi dwa mu na wi ane no ahwe kura be se nya amane be nya amane so wetwa no po me mampon hene ti wona wo de man hene foforo entam na ebeto so wetwa me mpoa wadi matam me enipa no akonwa amode ba no enhye na se wo me ho kura na wo ko fa no de na betwa me poa aden ejina je se abrewa sese no yehu ebra wo betimi akoka ntam edi agu obi so sese wo me ate ase se abra wote apatam no kura betimi sa ade akoboso na wape baabi okoso ane ho atiami bia wode akyese papa yi maka ntam wo fie wo mo amfi e na ode abeboso ye amfi a still a wo sa wo brebie mu a wakodura ni mu kura wasa so afna mu a wo keka ne nsam no e won so betimi asa akokiri ye mabo na naso si kura aban won so no so kotomu wo bi ahu bi beto na so bi obebu na sa entan kese na da ho no no enya de wa o na nei ye tutu na profon sa no na se ne tam yi kura no wan o mo mfafo won so kura bi se menya wo e be ka che wa won so ankobo amane no e ka che nsa aboka no no se me fa ne se ya hini wo hoi otumfo na manhia wo koye wa ka kire na chiame ni bi akoyi papa yi ote ye wo be so ma ka wo hene entam kase agu no so wo so no ne kobo amane wa ankoka enti unya akwa wura mu so afna mu na wo se yewura ma ka wontam kase ma ka kire wo chiame we kura enti hono so kobo wa meka enti wo bo amane no wa meka na wa me yans amene nya ya ase bere tunso be ya mamere ni amane asotwe ho ede be ma wo nti no entam na nei ase eye agudie bi no be de meka ne bebre se yenya yese Asanteman asai ene wi ase asai ne nyina firi ye nananom amamere ayetieti aso ye nananom amamere ayetieti aso kire se konfo ano chechechire Asanteman wi ye bibia ma ye wi ye no na ode he sa ma hene etiri ho no se de ma ye me mani
yen saa yen sesano enti eya me de pa sa tayi na kwa me chiritwie ebre so prempe de second ebra politics ba ye de wo bo ye de ye kuntuntafra ni bia wa fa no ho nwuram se no odo bibi kura na wona komam wa fa no ho nwuram efiri se enye se wo pa bire bi se wo bi mra menya timi a esikadwa behwe na se wande wo sipi esita etena ho se de sikadwa de obo ho ban ne Asanteman ho ban nti entam na wo ho no enya ade se de ne obi wo se wo ka no wan fa amoso enya adwuma wo ka no wan fa amoso enya adwuma saa na nananom hehe no wo ka no wan fa amoso ade kura wo je afiri ho fa ba no se wini mu sa ade kura betimi de na pede afa boso na ne nka ni enhwehwem ni ehunu de no kura ne da wo bitimi ka de wo ka wo timi ka kire de wo ka no wo ta na kire ne se wo kan fa amoso wo kan fa amoso wo de boso a na aye ntam wan fa amoso a saa na wo ka no wo nananom timi mu eni amamre ne niema wo bokurugu so Asanteman ni wasako nananom twitwa ye timi ni ye mowere ni ade nyina ti sikadwa na wo ho no bia tiri ase santini ba bia tiri ase enti se wutibi gina ho bura ni muti ase wa fa amoso onye hui a ebenyaw tankase no kan ye se de timi kum nipa kan wan kan ne kwa so a etimi kum enti ekum wi a amamre wase ye ede ma wo hene ye de ma na so wo nka ye beto atwena ya to atwena enti ntam nya ade a ye didi agoro abra ne kura no se ne ka no wo hene bia wo ne ntam ebibia ne wo take FM wo di ba se entam ye sei sabira meke na na boku mu hene ne saa kire ba afọ kentinken agoma so ne ho an mu nyina akan na etwentwene bu mu bo se entam yes entam bibiri na se entam yeminu ofia mo bi sa saa de na bibiri se na se entam nyina ye baako na otimfo ntankese ensu gina baako fi se wahini bia ye to wontam ye ka na wa amfa anya adwuma ye de be wotimfo emfa nko ba bia ti ahemfo no dɔɔso edukurofo dɔɔso manhene dɔɔso nenso no mumu de ni nyina gina ho baako ɛna opem so de gina ho baako saa nti ye be ka ne se kyerɛkyerɛ mu afei no mu nyina ade ato asempa na meka nti ne kare se misre wetimfo ntankese kantankese sa die wo yi a wo fei enya wo dia na ye meme dia piao eno na won so pese ode boso a so me so mesre otumfo ntam kese kan ntankese se ade ya apoma wo kan enya odia eya me dia na afi yakodi hu asem na afi wo dia boso na ne oho obi kura de gina ba bi otimi chimu de dua ansa na wo de makwa eno so be che ne sei mi de dua ne mo wotimi so mo nsa mi de dua ne mo de dua ne den se wo kan tam no a enyina so agina ye setete ho no na se wo kan tam a de dua kase esi abonten ne ya mantam wu de dua ne de ade ne ya mantam dua ne si won ma na ase na de dua ye tena ase no tete no sa na ne ye do akomantam ya mantam wo ho se won koi tue ye wo sika bi ye dipa no a wo mantam wo tue ma no wo san hyen kwafo no ye se ya kire de ne ye de na fa kire ho ne ya kwaje ye ba ye so ayemu aye de nti de wu betua de ama dipa kro no a wo kire wudi dua no wutua ma ne wi ansa ne asane wo afiri dua no nti na da so se de dua de ye so won sa wo de dua so ye kire de dua bunkum ye nkiri nifa
ntimi nso ne nsa nifam Debi. dise bonkum wo so ne nsa nifam anya adwuma So so watomra ti say kane no ane yedi ko bodua mu obedidi ne nsa nifam nso na odi bedidi no obedidi ti yanchiri de dua nifam yakiri bonkum abirwa oba ade nhirawo nananom nye okase na wonom koso ama wahode nimdie mu do esen de ade ama wi kura na koso afa boaye ene masua niema bibire nam gidi se mahwefo nso asua niema bibire ayefo na ahemfi a yewura ye no ene ho asem no na baako a mede twato na behwe ne nso no ahe ne ye ni se entam kase na ye ka no eye obia di a esi wona brabo mo ompese obeti biem abro anya sa sa ayese masua de mboa nti na nana poku ware kan se we die eye mentam kase na sa wo beka age se wo sere me metimi na me de atoso na poku ware the first one odi with teamfo e bai with teamfo opoku ware makata akiri eye mentam kase wo be bie wa no abo bibi so a ge se wo sere me kapa pantam kese a na ese anibere aba kame se kwadwo sa meni abre ejayafo yesua de yaye ehu aduro de aka ne se ye de beto yekotodwom ne ye de abobra ne ye de atu anammon yesra mo nananom madaroma se ye nanti amo ya no efum ya madaroma ni de ni amobrase mu enye boapayo da na mo de akyeye na yakoye nim ye de mase sema ye ne saade ama midi ene abusua pani owusu eduomi ye mamunyina mo ene hwa wogyen ahene wa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo